Sebam, Midian go for Sewa, say good to Sebam, DL Cassia body, Hintano, not your Pahontoma. DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo Akwaba. Afeto Mlikane Shayen. Ewo Facebook no so a. Eye DLFM 106.9. Na yemfa kasebono enchirimu emfa ensemo. Yansha kasebona se FM free kwaye essence na emrega krantem ni eno my Ghana. Kokwakuyafo ene brabọpa. Ena wonom ebo ewo my Ghana mantama hodo eni mensini ahoto mum na wone mu kirima beye bosome kakrantem ni Ghana ban enyi sika entom koko nti ama wo maso aye hyepa mene sika wo betumi dia hwe momampo school ni ade no eho aye kanapa ewo manyim ekwafo ekiremi se nansen so o maye ntie se Ghana mampeni John Dramani Mahama edna du nsem ede forsoafo no ena wo hwe oman yesika sem eso Dr. Kessel Atoba Forsen eso mod betu dwa say o my Ghana kokwakuyafo no eye kokoo no bo no wateso ahamgichemu edionu nwotwe amakuyafo no woni madwalai pam na meke say kokwakuyafo woni mo adomfe ade na wasante achim south mensenem e wasante mantenem ene santwerefo akasa ekirimam wanom ede kokobo ede to Ghana mampani John Dramani Mahama enim say wanom esre na da ekwanya hodo a wade kokwakuyafo afaso no wadom kase womani ji hwanam boa kra wadom kiremu a Ghana mampeni entimi ene wonom enni sabe kotomam hwato agro e womra sabe agro wei empeni ekiri wadom kiremu se Ghana mampeni eba ebehye bopi so men nyankopɔ ya dom na Ghana fo de tumi ma ne pe oba kokwakuyafo atadwufo wa mo matedenne en ye mbetumi ayekua pie vise kokoo no bo no ebekɔ soro pam nanso ba ne se nenne Ghana mampeni afidie okeka se wiase mansa nyina kokoo bo na kofom ti wonte ase nenne wate ombo iswen ekwafo ekiremu a omo ne tenten bia na wono maka e de akire Ghana mampeni omo sere na da ekabeye mpo a onne de kakra de ka ho no ena wontumi ntua onyi mfire so na mom abanada ne bo no de to so no omo ne nyina hwa ne mo na ekwafo atetenem entimi enkonkane ekwafo ekiremu se akane omampeni dada John Ajakumkufo na mamperefo mbese beboa ye pamekuaye ekonkane efe ndura hodo a ekuyafo de gupetepetem kokoo so fertilizers ahodo omode ma wonom nanso mu kiremi se nansen sane me nyanya ade a wodom ehunu bie ne nyina chiri na sene aban wote omokokoo bo so de a na wabo wonom abre wo musum omu kiremi se saban pese wo kire se wiase amansen nyina kokoo bo no se eso atede a won besra ban kokoo bo da dwuma yefo nso omtete omaketua so ene wache nso ono wankasa Ghana mampeni John Dramani Mahama ontena ketua eso ene wache nso oso afo hwe oman Ghana yesika sem so omtete omunyina abo so ne ehunu se yes oman no emu ayeten ekwafo ekiremu a sa eka abeto kokobod na aban eka no eye wonom kokwakuyafo ene boss aka no to honom anase nipa bi ana mom braye ne kwafo ka di baya ene aban ede ho sombo ede bo eye kokwakuyafo enti wate omboyi eswen ekwafo ekiremu se sabe so obi ya bone a sa nipa kwa na safata se yetwe na so ne mom enye kokwakuyafo a wonom enye bone de kwafo de woma ya odi etodi ye kasebo enim bag ba ko be free ha abedu nkran no na nya sanketo akra kokoo dua na si ho no ye kusu aye bibia awie no ye ti no 1111 ye sambo pa asesa no 1111 ne ye sambo pa ade kogu aboye ye wi a ye sambo no 1111 ne ye bo wie no kura na ye wie no ye ne se a quarter 6 million akronfo ye Ghana hama me maburu kokoo no wafom ho no na masaye jame dan ato na me da kokoo na maburu no me da kokoo na ye buru no sanse bibedame dan mu a me kona akronfo to kokoo ne ko na de ye kra na sasa ha me no mabre we nyina wie no makotu kokoo ni frefom abegu apaso no masa da kokoo apano sanse me kodame dan mu a kokoo ne gu apano so no akronfo be sesa na masa da apano ho 6 days akosisa makokoo ne be wo na kokoo ne wo na se me sesa bag na me de kwa waka chem so ma me 25 ese say 25 say na pa no kura no se me sese
sika no a mabɔ ne tie wanwa na mete ye no ne sisa me de kɔ aboye omu kura matwa kura aboye no kura na me bɛbɔ kokoo no sɛ me ka sɛ aduane a me no ayɛ ani me no sɛ matɔ ani abobo ya me han yɛ adi kɔ afom wɔ no me sese mo ka kyerɛ wa na 25 na maboka ani mesra wo hwaba abere wa me gyina hɔ baba tɔgya ma me mɔ wire nyinaa wu ekura yi a mete ase baabi a me firi ekɔ sensuo ansa na manye bi anom manye bi ne me mma didi no papa sɛ wo hwɛ baabi a me kɔ sensuo no a nka ba abere wa mɛyɛ ɔmɔbɔ na so waduma ma me wei na me de bi bɛbɔ paa me ya sensuo ama me na nna ɔbɛka se wate so a eti ba abere wa menyɛ dai hwɛ wire tu ya me da mu gise no ɛna kura kresi ni wɔ gise sola no matɔ de ato awiem manya kanea ɛne me ma ɛne me nana no de ada wo da hɔ na Adjoa wo bɛhwɛ na wɔwɔ asibapie ɛyɛ fa na ba abere wa mefa yeti misra kakra na wo de ma ayɛ no a metimi de atɔ nkyɛnse metimi de atɔ cementi na me de ayɛ baabi a metie ni yie no ɛna wo so wayi so ba abere wa menyɛ dai me mo awire nyina wu me ma so ayɛ boa me so a yɛsi yɛ nyina ɛkɔ yɛsu ɛkɔ pɛ garam sɛ adwuma ayɛ na wadawro ma fa de ɔde ato so no wo de yi wo de no na fa de ɛwɔ hɔ dada no fa ma yɛ me ɛmfa ntena ase magye no nti papa aforo mo asesa ni nyina fi di emenya no emu e da duro ba ko yeso 1.5 e grandpine fat nsuo wa 1.5 ye okogu so oji mi 2 million so oba ba sia masafa forma tunu nsuo anu aye de ne pam na ne kwakura mo no ena kwafuo ni bi e de wonom nsem eto de ye kase gbanim sei o ma trase ahwehwe mu sa ehunu sem openipa Ghana mampeni John Dramani Mahama aboni se no enna o my Ghana Cocoa Board ano Dr. Randy Abe anate no papai oyobi a agudie mu nsem ena onim hu dwumadie pa ni santi eba ne se na Ghana mampeni ede no akwakwada o my Ghana ye koko anen papai o mu kire mi se enkankrabo preman tem ne wote ekura se de onko hota koko aba onfa na ne kotua wisie ehunu bi da enti eba ne se ne Ghana mampeni esa ne se onwene akuafo asetena mu nti wakwakopeja obi a ono agudie mu nsem no hweso rodna kwakoto o my Ghana so onkoda o my Cocoa Board no omu kire mi se enanim ya da Ghana mampeni papai omo na tutu no mpam no fisa papa no oyobi a omo akoko akuafo okura o mampeni se Randy Abi a wadna be CEO e Cocoa Board no abusuafo se ontimi nyadwuma onyini firi ho ye de yanim se Randy Abi de e passport ball bo e dia emuna nkoye ade na se obabere kokoo so de lalai nyameka nyina ne se DLFM ni John Mahama yesremu munyi Randy Abi firi ho na moma obi a owonim die e wokuayo mu obi a onim ensanso nim nkrampan obi a onim akate ene kokoo a asuru no for no me di djuma no no tine di yie Randy Abi de yenim se sabi monimu a enkrani senso se Kwadwo bi o senso fishes baby ende beka se onkonkwe no mompompa mo homa senso onkonkwe na Kwadwo no mu se le besi atwena yi nam a eno so ankeye John Mahama stress baby bia ye du bia no mommo ayen na kwiayo etimi ko nanim etisa mama na adodankwa akufo ado price no de buy no mo fia no ma akwa DLFM 106.9 eni a woti yi eye o my Ghana akuafo a wonom ewo Asante Achem South bensenem ewo Asante Mantem krodu edi da so eya domfe ena wote se wonom ebobna se Ghana mampeni John Dramani Mahama ate o my Ghana Cocoa akuafo ebo so yi na mane boyi ya mane boni Samuel Fulibo aten de difri Asante Mantemu ebesom yen Yentoa kasiabone so ni edasoa ejina Cocoa hu sensema na executive management any senior staff at the Magana a Cocoa Board edi nsema tuja chemu se no marketua na yade o matetete so san so how ekoso ewo cocoa sector nim na ya press release o mode betu dwa eye ndra Adjoa Agyei bosome ne de toso eye dunsia ewon fimpimienu ene aduonu nsia nimu ana Cocoa Board for edi tuja no mu chemu se ade o marketua o motusi ebe hya ase eye afiwe ye mu anti eba 2025-2026 eye crop year na ade anu no ebetimi akoso na ye executive management for na yebeti omode so eye 20% senior staff for so agye atum so omode no 10% ana ebetimi ate ade afi so
we bua ama hyehyɛ a ɔmode to dwasa ne bɛyɛ no betimi abɔ no musika sɛmatimi akɔso ye ɛba nneɛma a wɔkra ho ɛyɛ nsakraye nyinaa ɔbetimi ahwɛ sɛ bibia betimi akɔso sanso ana dwumadi ɔbetimi adi amanti ase ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛde akyerɛ staff no sɛ ne bɛyɛ ntiase betimi aba no ɛno nso ɔbetimi ayɛ sɛ ne bɛyɛ a ɛyɛ koko board fo nso sika sɛm ebetimi akɔso ye na saa dwumadi yi ɔmo mu a ɔmo ba bedi na ɔmo di to dwasa ne bɛyɛ a ɛyɛ koko industry ni nso nneɛma betimi akɔso ye ɛba nneɛma ɔmo tɔ ɛne ɛka ɔmo bɔ betimi atetete nneɛma so ne akuafo ni so yie die ɛtimi akɔso ye ɛde ama wɔm na yɛ ade atememfo ni bi ɛyɛ nhwehwɛmu yie ɛde afa koko obu asese no matimi ateto sanso ana ɛyɛ sikasɛm hawa koko board for ekomu nti saa nneɛma ɔmo yɛ ɛne hyehyɛ nyina ɛbɛboa so na ɛbɛyɛ koko board for sikasɛm ebetimi agina pintin yanto akasɛbɔ no so ɛne yɛnyina mu ɛwɔ nkran pompone mantam mu de ameka sɛ mɛsɛ badwane ɛdema ade hye a wanam ɛwɔ ɔkan queen not abato mpesua so ɛwɔ nkran pompone mantam mu ɛyɛ numenyamfo Taliza Late Awene abɔno homoden ɛtimi aboa pa ameka sɛ no emebunu pore peporo ahanum 500 years na ɔmo nyina da ɛtimi enyansa ne dwuma ɛwɔ na abato mpesua so a enye asemkoma kra mekyerɛ vocational skills training na dwuma de we mu no ya maame Taliza Awene Lade ekyirem sɛm opese oboa na Ghana mebun dodo na no wonom enyansa ne dwuma sɛ sa etimi akɔwa no okyirem a ɛwona ɔma yɛtimo no obi wansa ne dwuma ne sikasɛm ɛkɔ nkan efiri sɛ enempo sɛ wo yɛ aban dwuma sɛ dwuma bɛn na wo yɛ mpo no sɛ wa wo yɛ wadwuma a wakatua wo nya na aya na do asopa ɛsene bosum adwuma nti we betumi aboa ma Ghana mebun ne ekom eku wo mo no wonom afa kwanya we so etimi enya dwuma ya wonom daakye ebetumi akɔ nkanem na mekasai adehye mbo moden akwaje ntete ɛfa dwumadi ne mu ne bi ɛyɛ dress making ɛne amo amo yɛ tire ne adeadea ne ntesane motumi pempam tade ɛfi so hairdressing mo amo yɛ tire shoe making mo amotumi yɛ mpaboa ɛfi so plumbing obi a mo obi pipe ɛsɛ amo siesie no bebre na kotumi kwanya dwumadi wo ntete ɛno akyi nso Fon Lopez wa utumi eba mmɔden a ofun sɛ ya wusiesie ɛfi makeup artist ne ade kyɛ na koye pam coding ICT ho nneɛma ɛna afi semina yɛ we nyina mebu no kwagye mu ntete a aboa papa ɛnamra ya maame Taliza Awene Lade ɛkyemre na wɔne de ɛkase bɔtwetwe nkɔmɔ ɛwɔ mra na wɔnom ɛpaw ɛyɛ Obanoa skills training program dwumedia no ɛwɔ Achemota girls guide ɛwɔ nkrabopre mantam ɛna onimnyafo Taliza Lade Awene ekyirem sɛm ɛyɛ ade da na koma so pono so pa ne sɛ obetimi aboa titru emabunum ɛyɛ mebunu na afin so manso ebetimi anya ne sane dwuma na wonom ayem ye ma me kyirem a anoma wotue opese oboa na nabato empesua so nyina no dodo na etimi anya dwuma ye ɛno ba mo my Ghana so yempunto etimi akwanim na ene oma yetim a mebunu pinya dwuma ye no ɛso etimi atem ye ma me ekyirem sɛm na ninje pass obehunu so mayi mu mebunu pi no anya nsane dwuma wonom eye na wonom abrabɔ so ɛkɔ enkanem ye ma me kyerem a afiwe no enipa no dɔso pi ɛde wɔn bɛka ho a ebinum mpo wonom ni na abato mpesua so ebi fi dansoman ɛne mmɛmia pi de wɔn bɛhyɛ mu a ama afiwe mu de no ɛdɔm na dɔso pa nti ama wantuma anya dwatire ɛmfa ama wonom o kyerem a yakɔ yɛ nim no ɔbɔ no homoden akonkoden ata mebu na akyi aboa sɛ bɛyɛ wɔn nyansa no dwuma no wie pe obetuma mo dwatire dwumadi ɔmo die no omatumi edi sika no efite ɔmo dwumadi ase mapibia no me de dwuma die bi hyehyɛ so a kyerɛ nkwala de hia ne ɛnda die no ɛyɛ sonko ɛkyerɛ sɛ adeɛ na yɛ bɛkyerɛ wɔn no yɛ nkyerɛ wɔn adwuma architect na yɛkyerɛ wɔn adwuma no mu hwɛ wi a yɛde ɛho akade a wɔn de bɛkɔ akɔyɛ adwuma bɛma wɔn ɛnti no muhu sɛ National Youth Authority paying pan ne wose na da je nya wo ha na oba behwe ono no de na ho ndin kese ta yechi e ba behwe sen kolai ehia ade ewia omo benya akade ebia aye ejuma you see the devil finds work for the idle hand na me judi say nipa bia no say wo hia insan ejuma na udi ye ejuma na me hira so ma ne ye ma ene ejuma ni ho ye say ejuma ni ho be say ejuma ni wan kasa enti no de bia me ka say opportunity bia ba wo say wo ba wo mode na wo do wo so mu bi enfa wo san show de me fam ntina pa ko ka say media me hu hwe sa we de ne me tekwa na ka me so mu
Honorable Daneko, you wish who be here. You are now almost 182 cement. I'm a new Ghanaian a year. About 182, but to see I'm a new Casamo, so registration is ongoing. Medially, Padu be a baby, I am prepared to take them through this training. Any I would ye, I am a journey at demand this year. One ewo or Kakwe note about to Pesuaso, Ewon crime, Pumpuremante, Munidin, Edonimian for Teliza. Ladi awenin. Nenwachi anabai anamusini at demand this year. One ewo or Kakwe note, metre a ye MCE. The day Edonimian for Christian Tete, a ye baga on a swakasa H. Rima, or batai a ye one massive journey echi. Now what Boasabeya. Eye obana script training dwumadi omudie no ebetimi aboa na mebunu pi na atumi afaso ayansa ne dwuma ye no my Ghana so yekoye ne mu no mobinu pi anya dwuma no men empuntu atimi aba. The Urbana Skills Training Program 2026 under the theme Skills for Sustainable Livelihood. As a municipal assembly, we recognize that youth empowerment is not an optional. It is essential. Let me state clearly. The Okanko North Municipal Assembly remains fully committed to supporting this initiative. Our doors are open to all residents who need guidance, support, or partnership in improving their livelihood. We are ready to collaborate with training institutions, private sector, partners, and community leaders to expand opportunities for our people. To the youth gathered here today, I say take advantage of this opportunity. Let this training be the beginning of your transformation. Let it be the turning point away from idleness and social vices and towards productivity, dignity, and financial independence. Any I would tea you know, and a young man's in a cratchy, and I ban them sini Edema de Sha one more or Kakwe not. Abatwo empesuaso ewon kran pompone mante munidin edoniminyam for Christian Tete na ne kwakra mo nom na Chief Executive Officer Edema National Youth Authority etweneti aka ne se NYE eyemranim ni Osman Ayoroganso ekase kirem sem wonoma ye krado Ghana mampeni ani suade huna obo adwumade nyina ne se opese obo na omai Ghana mebun dodo na no wonom enyansa ne dwuma na omonsa ekoma no na oman so yekọ yanim wompuntom ni senti won betai mensene chia boa sebe ya mebundo do na wonom agentete na ban beboa na wonom nyuma hodo ombeye na finso eye tools akade bebo no dwumadi ombedi na konkan no abana de betai wonom echi me pesa me da honorable Teresa say program ahoye no to make sure say mebunu benya nsane dwuma to make sure so that they can be on their own. Ebe say nipa ya ade a say intina ene na ya ba say be ka che sister say o ya ade it be a offer to my pa ono na ebo na yesa it ye NY no e na nim say you implement flagship program from the National Apprenticeship Program. National Apprenticeship Program no say nsane dwuma sua inti say na ya ba ye wo say or born one making sure so bet me youth no yeah from NY no you be born with the tools we are de be adwuma so we make up no you be ma tools no say we hairdressing you be ma e be a machine we be pan wig and say dem no it ma catch up so we are my list no na ya NY no ya ma tools no bet me I equip apprentice no so we be bet me I know job because they offer you apa na e one it e person we no mo I not constituency, especially Honorable Teresa Awuni. Almost say any awuti and no and a Chief Executive Officer Edema or my Ghana yet National Youth Authority eternity I can say NYA anything at the lawyer Osman Ayarga and awuti ken na mani boy yamani boni Emmanuel Poku active do bottom na say DJ active and a free and crime pumpuremante mu ebesomo Yantua Kasiaboni Siniumbo Remo Ewa Santimante na Ashanti Regional Vice Chairman Edema NDC Amanyo Kono Eyal Haji Salifu Musa Edi Atuja Musa ye mebunu no mabua womsane ebeya abani dwumade betimi akoso Omo Diano Munyanto wase FM wo mesansa appointment abane ye no
omo twetwe omo na ase kakra nti no munya toboase efema wom esan se party ni betimi akoso ye anase atwimanwe biagya ye South constituency no bibia betimi akoso ye ewo hono ma na chese gina mabunu ne so emabunu na abo adwumaden omo wo opposition krampo na ya de mabunu no ebo omo homodin ye ba wa pa enti sa appointment ne ntwentwen so eba so omo momode no munya toboase efema aban no esan se ye den ya aban no ebetimi awie ne dwumadie political party politics enye moso basa usu ni yesu a eye penya obanyi so nkatoya obi de bende obi de bache obi de beba adichi ye nwa ba ko so ye peace so ekasai se yetina aban mu cha eye penya obi abanya ne san ne dia kakra timbasa youth party NDC party eye modia Misramo mamon fa bufo emfa nhyamumu party pa benwa yeden ya obia wo ka bibia wo pese wo yeden onko basa wo nsenya nkaya mamfa bufo se obeye no ma bia yeden ama party na lusu se wo party wa benwa basa e wo nhira se wo nima ma wo party lusu nhwade man kai hwe kura 2016 DLFM 106.9 na yeni MC na no wo na yeni ni nyadwene ana ye party for nyina se wo beto abatie NDC ama ya lusu na wasade this na ye MC na di ana me to mo fusai ma mo ye mistake ye di agona party lusu a kakra ya ye kura na ye no nso no e ba hwe Eni ya uti ye eye Ashanti Regional Vice Chairman Edema NDC Amanyoko no eye Alhaji Salifu Musa na enuachi ana atwimanwe biagya ye constituency omu youth organizer eye Mr. Maxwell Champon edi asida edema mampani John Dramani Mahama so de hyehyɛ pagu akwa mu sɛ ye project ahodoɔ ni na nkomu si omu gyaye no omo momode ano omo nto asesa na ebɛyɛ mpuntudwuma betimi akɔso na ochirema party members ne so momode aso betimi akɔ register na omo betimi anya ya membership card ne sɛ na ebɛyɛ omo so bɛboa na ndi samanya kodwumadi omo di na omo betimi aboa omo sɛ na ebɛyɛ a omo so legacy ebetimi atena o Samuti the word legacy ɛyɛ aban foforo no dwuma odi ya ogya hokɔ ya John Mahama twaso sɛ mahu sɛ still no so am interchange it is still in progress ɛyɛ adwuma enwuma bebree bi wɔ hɔ wakomienu bi wɔ hɔ a aban dada no egya hokɔ no ahama twaso amia na ɛyɛ manim sɛm a legacy project bi wɔ hɔ a ɔtwaso ɛno nti me sure sɛ deɛ wo kana ɔtwaso nti ɛnyɛ bi a ɛni yare obi ehu sɛ John Mahama ɔtwa legacy project. Thank you. Emabunu ene obiara emra emetro because NDC ayakọ ihia nipa more for the 2028 elections ebe tomudi ni ba yebukum dia wan be ye party for wan be ye party ma na yetim mo ma eden adidwuma so eni ya uti ye eye Mr. Maxwell Champon no ana ye atwimanwe biagya constituency omu youth organizer na manibo ye nsem troni Barbara Cranton ana difra santimantemu ebesomye yanto akasebo no mu ne ye emfiri eya santimantem fe ne fankyere mu ewa atoye manten na meka sei oniminyamfo Dr. Alex Yaupakon totoa esenam na ne se na aboroso oya assembly member edema de hia wanom ewo prisia heman abato mpesua so na meka sei eno no ehye huni valley mensinum ase ewo ye atoye mantem mekire western region na ode adesere ede ato Ghana mebura ne mu sem bebe ye duru sese no oman emunya deba kokram enti obesere mebunu titiru senkopo ya atom na obi bia adwuma na wofo adwuma na wo ye no mamfa anya kwadwere ba kokram fa ho odi nyina ye adwuma ne bo nipa no na onyo sika na wontumi emfiem bia bia adwuma ne bi sebe ya wonfefa wonom tititifi a wonom anya adwuma ye no wonom so ebetimi anya adwuma ye na okire menne Ghana mebunu ne pi na wofa wonom adwuma enam kro no nti enhya foforo nkra wonfo musika emiemie adwuma emanipa enya adwuma nye wo mayim enti okire menne unemployment ana mebuna na wo munya adwuma nye wo manimu no dodo na aka enipa bi dwumadi omu di a kyese obi fa na adwuma na kro no na wo bɔ kro no sa opese ne ya wo ye no ka ho bi menne amba nipa dodo na entimi mfo musika emfa nhye empodudwuma mto obesere pa emebunu mo ho matin bia na sekwanya ba na wonom enya adwuma so mo ya sa na mo bɔne ne kro no ne mo ye no
omuntwa so no man emfa no to mapa emfa mfura enkwa nanim pesa me ka chomi na se na adwuma pe no ho ayete na bu o kwa so nya adwuma ya kwa mbana ni adwuma na oye no me ame no ka se ise me kwa ni 1003 but o mo se wo ka se nshada em adwuma ti masre anse be yi ni sika no de bi adwuma no mo ma ye nyina ye hu se adwuma no ye de ni ye den e de akire na adwuma so wa risk asa no so no ye ni diskani se sika no go no nyoma o de ba ye no sika no go de bu o de DLFM 106.9 adwuma so go guma wa so ti master se bibia adwuma o mai na ye ni tachiri ye hwe ni ye etumi how there you be brave kan mo enkwala no ho adwuma ya o mo nya adwuma ye enye so wi amaburu na o mo adwuma ye sem no aya ka chiri kakra na kompen na ngase wo mo no kura so se be fa workers kura e be fa no akra na se kumase ya ti be stress aban no o mo ma nkofo no mo nti asese se be ye pa adwuma bi ne ya e kuromafo na ngase mo wo no so no o mo we na mo fa mo adwuma ye mfa so dwen ye den mfa mla aya ekwane say e bleji no ba say so ko mo ye bleji no manye enti na fa school no school ni mo na ye fa na tembia ha wo ye den ho teachers ne motofo ne ade ne tembia mo cost from be den enti o ma ye de ni ye na ne kwakure mo no na abro so kasebo na wo kire mu am obesre Ghana mebunu edum pempen so bi na nigidi bi ba ekwan ya nipa bi efa so edi dwumadie no aya na emu awira mpa wo kire mu am Thursday odi nsem odu tu Ghananso Ghana fo ni pi we adofo da edum pempen so na moto twie basa kwabra ne betumi abadwama madwamu aso se fe obewie no na waye adwuma wa ya ne fie pio diska ne kwa kwasa ne ho yade afiri sei wakoti yade bone akwasra okirema obesere saniji aniji dia bidu na se yaji yani am yanto ye bo asebe ye beji yani bewie no enkofa sunsanso bone emfamra ye dache lanta de no resta no se amlante no ma yinsu se ga se ma ni jena ye mo a ahwe ne ye hu ni na yisi anso na wiase no wa ye hu sikapa no so ho ade ayede de bia ahwe ye mo se onkonya prom bia na yina moto na de ade na ye de nantinante so ehwe ni ntwetwa so wala akwaji wani a opija ka bia wafro ukọ manche ko mo da 106.9 ana bi kwa private car na ko no mesa kwa enwoma bi na so onfata no ko share center de nsam bebre de banje bia ehwe no so eni ya wo tie den edo ni for doctor yaw Alex ba kono dodo abona mane se na aboroso ono ena ya assembly member edema adehia wonom ewo Pristia Himan eno ehye Pristia Himan huni valley mensinim ewatoye mantemo na mane boy yamane boni Samuel Folibo aten ena difri atoye mantemo ebesom ye yenyina we so ne mo madwenkyere ne tew na yemfa kasebo no ensi na yekọ Facebook no so a menwa fasefo ne dia ba Barbara Granting dia ba no so hwe live edifri abuabo post office osenchia kase nkoma Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa Adjoa Babio wafe opa na wate wonka na wamen na ochia adehia wonom ewo odobro ni junction nyina na kabute ayeta dia ba no so hwe live edifri Topoli DLFM you do all Nakopon enchira yampa ne news amode mai ne muda hopam me wafa se Richard ahwe dia ba no so maya ha Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa ochirema kasebo ne mo desa no manama na enam DJ Ghanaman fili ni so no ehwo no ene ye kan se DLFM next ewo Bridge station DJ Ghanaman ni o se odan yase na adwumade ayebo esmo men yenso ye das me wofa ase na sanso na kofi parliament e de aba no se kokwa akuafo bibia ba ye fine mate timoka makoma emfanto muyem ohwe live edi free agona Bobby Kuma apa we ne kasebo no ye gina wesne de nyina si emusamufo no ya maze me belantwi ene se mo ede ema yen Champion Taylor ansuro gira bema etudo hu na no pe baabi afa ebo no homoden ede ekopie mu ego Facebook and FNC YouTube makasebo no wonya bi ehweyem DJ Zigibi echinchim efrene fruma edesum ya wie say technical producer akenka fo yemie no edi amege so yo wofa osi ade yo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mahoteden ene otafrija mene Adjoa Agyei Sikapa anam na ne ene Adjoa Babio ye kwe no dia adwumadie no ena eba abetoa so me wafa ase kwame afom agona pese nana one me wafa ase ba sexy journalist dodoa enim se eba na ba etekwa na tokọ poni hima ewie kasefire ne omode free samre ekopem no me se mo nyina mo enitia adehye give us P capsules give it to me babe